Papa, echa. Papa me di bibi se o twrebo no se me ko mekura agopi skira kra ediaba. No kwasem ni se me ko no sika no de menye bi dia bayi pa. Na mbe tu anim se obema me kwan dia na nke sika no yatemu mienu. Ne mum emuntimu no ye bema efe bi mu ayedu achen baabi. Na nka die mu beedu no me de eno ama menua ba kisiwa. Na nka die emu ensedanye du no me de eno ama mesiwa. Esanse kisiwa onne ba bebo bra no. Mesiwa de senko anoto entini bekoye na se na ebeya menua o se nso wo firi mu no. Mesiwa be unu se eduane ebibu a ebisina na emu. Se bi mintimi mehwe ma mesiwa enna enkwankom ananamkom. Mitima ni na deja o se me pekuntu bi de kata no. Papa nyina wo manya kwanya no a na mitimi adi dwuma no. Esanse wo na wutuye na mesumetie mu. Masem tia wa papa. Yede nanke ye bibi na ama o se aye. Eniti na me papa. Eni minua na bi tu na mo se bepe efu bi edi ama o se mu. Ye kwa ekwan mu na o se sokutia mo tia dwunsu mu se edi yo na aboatia ebeka no a o se enkan hu bi mu. Na eneme hye ebuwi ewo nyina yenim. Se bebia nanka o se hyiaman ebe se ode mesiwa ekodru enam wonti mi afasowa enu no me hyebo se me de mesiwa ebedru onom ade bia mesiwa ehia no wasase wesu bia no me bie me no a mesi aduasa mienu ewu mi se me saade no e dia ma mesiwa ofre mi nsuo mu awiamu yare mu mpo na se yare na nyedin a me sori na behwe mesiwa mesiwa me ka ji se meseo enyare ho ejebi wu a ejebi etiase de o sei entimi anya mo nyina no me sebo o mesi enim nua mu enim se me yesa de ni na ade ma o fa chemi sa ba ne sa okay dawodom o sempo o se de o ba se no ni ye ni yewe enye ne sutie na ne yepe ene ne fofi antoata no odwale abomi timi serew padama ne kura jiwe na oyin bibia o de ato pati enye we ni sonko a mi to da dan mi didi a me no didi ne se bia oba wu ntina me ka cho se oyin bibia brafi unim dada kasa na ya ne hawo etia bi osu jiwe efa epi bibi faye ya adama ote adama manfa ma ne se woni nanum ne mom wona ya abayiwa ya obebo bra no wahwe onyi wi no famfa mpe bibi nye ote da me kai wonu anu wani dai me se we na mde ma na manfa ma ne se woni nanum wudi e de me se di adama kadi abacham me ni ya kutua o da gemedia no kura fatu fatu nyewe obi amfa ne de ntuo o da fatu emuame fa de bo ntoma no wabosuom no so mfa ne de nkotuo why adawroma be wi achi si hwie bom ne nche tinie makata won hwie mo me ncha cha de be nchi ti akura de ade koto a ebeduru kira de chie no montambago afia chu obi amfa ne dia cha me ma fa me dia mate eni ye besere kwa ni akọ why oye Yo so na no kan ichicheche kwa dia na do ma ya na cha wona ado ma ya na mama won san anchechire mu emu dia hin na nka wonni kwa dia chicheche ono acho wadi mi aye ni do mi aye bibia onye nya no wade wo ye dada na emu wo kan hye mu kena se emfa ne se wo gba na firi mu eye me wo fa se wo se ya firi mu ntino a se wonni abusua fa ne se wo bibia wo na hunu se de wo hu wo sei na wadi hia de bia ka kire no be ya ma ye wie na me de wi ama se fatu wo fa pe bibidi na me de wi ama me wo fa se wo so fa pe bibi nye wo ha ne se bi mate eno ano no na cheche akire kwa dia so de media ba bedam kwa dia o cho de media ba bedam wa ba bibi ehia obi a me ya ma mate eze no aye na ye wie no na wo bo wo je ho nsa abode ana se sei
Dabi, ayi de sa anta body nyina nya ya do bida wo. Saka yi nyina na boy. Ana ya de nsa body nyina ma wo. Ma ma ka chembi. Isan kunya ni so. Ya bodom. Ajo. Ensa body ani ambabo wo no, wo de bra me. Na sika na ewi ayi me chechire de bra wo no, na ase e di sika. Tano dia wo che me mfa nko tutu nta fufuo na te. Na me di ko tutu nta fufuo ka. Ofana na mu fa mu ko. Aja. Aja. So, Ana wada wo si ati ama me wate. O che unya bia no abi de me bi. mama. Ajo. Abi adi bi wa enye. Ofa beka so woni blade. Onye be di adi anyu amu na eku mo wate. No amu na eku no. Wono bi e meka wono ma be. Ade esi mi chire na America. Onu mu da be fa no yo bo na bo mo be cha na che de no ko ye ko chere na cha ya kokko ne de na bele mi. Ko edi funu. Ya bodom le funu cha no ye ku ni wi ne kin e funu ne wi be da ne to ba ma yi to. Mama so no wura da no. Why? Mama ntu di ma yindi. O ti ka no ma ne ti ma. Da bi mi ma di be si. No ko fu anu ba han na ya be to bi ko. Omo ntabri bi anko. Why? Enya akora. Ya ye. Ai! I'm Papi. Yeah. Oh, mo. Ha! Chese. Adoya ameti say friend say, "Wo bokodua." Akoko ye onua ba ya bodom no. Chese aje me nsem kura. Bodom asem de. Ya bodom asem de. Chese enkwanshe kura na yesi esa taachire kura no. Eno kura na je me nsem no. Se mani sika eye na doye sei. No o sa hye ya bodom kura say, "Ah! So for me see o say nan Na ya bodom na nkasa no na. Yo na. Enkura yi nyina penasem. Endi sebi anya do sebi buruma no susumi na so. E de na mewewe no. Se o say itwere ni hwedan. Na se o de tena ofie ho ye nsem ka. E kire se ase ye wu. ase bonia ye de unua ba ne de Mo so de wo kasa mi ntwa no. Mo akasa. Na me kwa de me kwa ho so esi ye so maka ma kire. mo na chese be de eye chese eye nkranhye ni asida ani abasobo Se ana me de bre ya friends yi onu obusua kodua mo ekosi se ampa ben chese asem kura esi kodua kan ya meti ya na ma wose agum nse soa for me see ose ya nan se wo ba na ade bia ehia owiase bia no soa wo de ka kire me na meye ya bodom de se bi o ka sa asem we kire ya bodom ha. Ese etese wa ka kire abofra se adechie. Na che wade. Yo otwen asa adechie. ade kire ba etu ko de hu ya wan ka sa na Hwan ya bodom. We wa na akora no ba se papa. Me pese me ko me so awo. So ni me enko. E ko ya no ko keka nsi we nyina. Na kasa ne ye mu no me ko ne ma fa bibi kakra. Se me wo fa ase no ba no. O se be pe bibi kana ho. No no timi di enye bibi ma no. mo Timi ana kodu ana kwa so kra no no ti amena so se jiwe ne ye kwa o de amame so ama me. oh Ti me de kisiwa de ne ma ni wi ye. Me di kakra de abodom de no. ene di ka ma no Am se ya age o ba se me mfama ho. De o hia bia no fa bi to. Ene wa hye obo no. Se wo hia no no pa wi anwumere frɛ no. friend e chesu o sai mpo Se bi ebu so se hwe ho konse do ankyerɛ se wase ahye no kwase obani. De o pese o do se ye bia woni won fa wi ye. mo Se de wabo wa no ho ba no. Na de me de de ma no. mo Ana me fa kisiwa wo so ge. They say who no abegina. O kure abeye be ma abeye wo ba. no kwase Unu ya mema mo na atwa ho hia wa asesi ano. Mo. De hia obi a no brafie beka. Na so nyini nyina na ati ma beka. Nti jiwe na de se opese o de bo ho bra bi afa mo. mo Se abodo mani ti ni. hey Na so ya dai. Wa se ma he dai. De ma akure se de o ti hwe ni chin asambai. Man ka se oni nanu mo wo de ndem sidi esa ba gibi. Won de me se won fa mpe ne ho bra mi mfa mo. fa mo Wa se min ka sa de a ene jeme de ne kora kan wo de ne ho. aba Na mi hia bia ma be gina me se he aba se wonim
na wonnim na ukwaji we free wonni ho ade e chobeka so wasa ne biem hwiegu woni enche fana de ma no ana me de so de twifa so de ye de e ba na je se ko ye no de kosi ho na me mani age se akura ba bi e waduro na obi obekasa me boa me ho na da chi so me kwa wade amede akona so odwene abusuan bi ntumi fia e ma me bai na na chi ma oda bibi nsi abontere ma mi susu ho nkyere ma ne na chi ma ameda se be buru mu nyina amka ho bi na ntete no akwakọ wi sa ti wo so ya no adana se ama me se me se di wo ye nyina ye me fe ama wonu yanketo mu nyina so sua me je ho pa woni ampa ben we di abosbo kesi we di ipija na me di ama aja to me bo adenti na me di abosbo kesi se ma enye eja bia na betimi atete ba ama akra na nyina aya panyimpa eja bi wo ho a otete ba seven produce akra benyi no onfa nipa nya hwe wonim abusua wonim soa wonim nana wonim ofo wonim obia na so wodi ampa ben yese bia me bo abaso ama otima yode no kra na me ka kire no entitia wodi ama wo ma no oduma ko nshira anya me oduma kuma nyina ne yefase da ma no se nyam kura nyina so na kasa kire mo muti ya jekum ti ase wasama ya na ko to nsama ya yon ko jekum hwe ne mai omo se reta enti omo so nyina reta eno omo nyina ase aye se ko dey na se nkomo na won nkomo de hwe me ne adaje kura me de me kan betie yes ade a wo ye kura wagya hwe e wasum ye o de won nkomo de bi won nkomo na ye me de won nkomo de wo wa hwe wo hwe ade bo me aye mi nua kodua ai onua pani ai wo ma miska wo wo ma miska se me fa nye adwuma yes kanu wo de be ma wana wo de ama wo wo de ama me ewo ho ewo me ho na me se me ba be susu ho a kire na de wo be kanu we de di pa se wo be susu ho a kire me de ska de nya ska na ba me ma kire de de be yesisi a we nzu de nya fombo de kofi kire me de me se ska na emudu kakra de emudu pa mudu endie se ska emudu de a ifato asase no ba be sia de asase sembe hwetie ewiase de me mafutu e ba akopɛ se ska kura me kwedi dwa me koye sei fombo ben wo bo fom kura na ache wo to asase sekim asase no okokura na etutu se de kura no a obi pekura nkotu amna kura nto asase no so e kura e wasase ubetim de yekua ene koko na bai ubetim de be duedue niema ukura usika ne de enhawo ufa paafo na omo aye wotu omo ka wasase da ho dabai wasase da koko ye ba be so dabai na mi bedua koko abedua homme na masanso adua mankani bode ne da bi o enye sa kanye kuayo a o se den pa ese de mpesa me so me ye ne se de mi be kan fo adwene mame da bi o se ne papa de wa adwene wie de ne o sa be susu ha chem sa de nse be ma me ne o tie nche be wale de na was fa wa adwene da ye na fe na be mama ni ko fi shadi o me se sika no kam de ko kwa so akofa nam ti se bi a apatre na ma fa bi adwene ko bi na ma fa momo ne impu nam me fa nam ne sa nam de super kumu ye wei onu se wo de to abenkwam eye mami ejimetie na ma fa ntoma so aka ho na wo ne se me ton nam na me ton ntoma tese o de anya afa kura na abebo fom o da fom ho dada wo mami wei wo mami ya wo ne ntifie wei sa mami wei na wo de asem o ka de ye se wo ne abo akrate wo se medi enam ekoyi na ngongon ahwe so obawi anase wonwa wo de nam kofa o abo akra hwena no se ahwe ade wo mami se eye me mami ya bodom na oya okla no hwe sisetie wo no wakosum nam ne de abegu fie ho etu fete pampan fie ho nyina age nam obi anka ahwe wono o mebo amane o mesrew ene gi se wantuto di ope adwene no wonko no wabɔ ne pɛkɛ no wadi o ba kina tum ana ba ndai ede na ba no eye o maamia odi awadi me se neska ni wo kise onyi ko bi ne mienu ma fancy se ne miniska no akoyi ko bi mienu eye ska wo na de abesusu na ta
wo de me se fombo na menim de nti kura wo enam ton kura de wo yɛ mfantini Dabi na wo kɔtɔn nam sa de metimi aton eno na me pesa me yɛ adwuma me pesa me yɛ ano no so wa fa ho adwen dada nam no so sɛ wotɔ a nkɔfo bɛtɔ ne ntantam am na kɔ wa no wa hwɛ won kɔmɔ obi anka ntuma nso sense won sɛ akura yi ase ntuma obi afa bi mba ha tie asɛm na me no wo ka no sɛ wo tie no watie ne asupamu a ɛbɛboa wo ɛbɛboa me o enam epro empro meton wonim sɛ nam pro me de hata wiem mate why sɛ nam na why why adwen sɛ obeton ina sɛ ye benya bi kura de me de manum nyam de me na nyam afun so na me de nam me nka sɛ me pe me hia wo hwe o ne yiem na me pen ne yiem me anti na wo kasa na sɛ me ma me ntia me say enam ne de enam ebituma bɔ fam asɛm me ka wontie sɛ nya no nko na mefa mate esa na wo ka de amate o de sɛ ade bia no o hya ase ne sɛ ɛbɛkɔ a wo behu me boa to de opa hya ase kakra enye sɛ wo diska ne nyinaa kɔfa na wo diska ne nyinaa kɔtɔ nam na begu ebi bɛpro wo fa kakra bi ende dom na begu so na nam ne wo de ko bi no no hu sɛ da bi wo kɔfa bapɛ ɛbɛsa na ne wa ma ona de abɔto enye sɛ wo kɔtɔ wo kɔsuma begu no nya ne sa enam wura me de ade ton kura de ade a me mpakina ko kina ko me hwe wa na mi hu no akɔhye obi dem anya bia se me ta de ye adwon nipa odwon papa no adwon mɔni o na nipa no wɔtɔ adwon na ko wɔtɔ nam o betu ne nyina sɛ nkɔ akima ɔno na tu nam no na sɛ me so me ka ho watumi aka ho wo de nkɔ mo ɛsɛ wo bɛ ya o sɛ wasa apa kuma sɛ na ama mi ɛsɛ wo de nam kɔ akima gye me de akire hwɛ na me pa nkɔ mo wan ko che obi de Sua. Kodua. Sua. Kodua. Makachi osi susu dwene o. Makachi osi susu dwene na wo ehia me. De no sei eye ma wo aye ne ontimi nyina no. Me wo se me sa no mani nyina ma wo. Ayo, aje. Me bana wo ti odin si ene ha me. So na anope wonye bi kakra to yem. Rabi. Abiane de me de ya de. Ebio, untimi nka se wo tena wo saa e wa bra wo ni di. Ye furu pan e ha adwene. Me srew didi mame, owo me. Na kisiwa wai. Kisiwa. Okochiwo. Kisiwa kosu. Okochiwo. Sabi o senka wo di aduane sigas no nya bi adi. Ya na me chi wonya aduane no. Okochiwo. So obedi areho akosi da bai. Obedi areho akosi da bai. So ye aka etire no ye na o se ebo ye ho ban yo. O sai di okọ bibie no betima ya e be sa di o se ababiem. Ye ati asefo no ye na o se adwene ye ho. Misro me ku film mama echa aye aduane abro sisi e. Akoma to ye mwati. Kisiwa ku nsu dira da ko se ho no umma. We mo pe bi amanchaka. Manchaka. Owe ye tata. Fifi neba na me kofi me siwa otuo wa ibusa twibeni bisa se siwa ede de koso si ifi no pa ebisi sabri ebiane ko nya bi nse nanum kisiwa we sade no wanya ade onse me siwa ne ba panyi afiri mu a wogiare ho na so sa tie ne yam komo a na be se me siwa no se bo no so ontua ne ba no ana ba cho e masaji ni bi mu nsi ade asamani da ho na memo komade wo siwa ano pe me sorry ye ensu kakra minim se meja wo ha me sole ya me de beye aduane ama ne de no ana me sesa ma na odi adwale na me se ne me bo hwi akope bia ba na odi abeye aduane ama
Me say be many down. Na me yes sir. Baby, na so unim say dudu na ya tai no. Se me so when ni dino kono maduro na, ne yem be ne ya. Me nka say won no mo, we say won twa me na me ma na aduane. Na oni di se wo so didi ansa na watima no maduro no. Me sere wo. O isi insuro nya bi. Me nya bi. Ye kola me kobo na ye aduane na me so no ni dina no hia me. Oh, kodua metimi ayo. Metimi ayo, wo de san no kwa kwa. Siwa. Me si minyi bibia ye nko na me kobo na ye aduane na me so nya bi ni. Enye bi sabi na ma me pere mu si woni di ye, ha? Ye nko. Kodua na wo so woni di na so de ho pupu kuma ni. Wonim si won hia ye kaso a wote ase ye. We sene. Ye wo sen kitwa. Me so wa ye be ma ka mba pa no no. Oye obeti na. Me na me na wasan ka mo woni bi no. Dabi, ye nko na kwa dia, me so wa. Di ntine boto. Ai ko ndako. Na da unye aduane na make me ka so bi ko sen. Kodia bema. Kodia bema. Papa. Oh bema. Me dasi. Kodia. Papa. Odman ko nshira wati. Papa misum. Nana nyo kesi wati. Papa misum. Nyini che wati. Papa misum. Hunu o man nanum. Wana nan kanso anu wati. Papa misum. Kodia. Papa. Chese ye mame na dua nyina me de be hira wa ahwe afa na me buru nua nyina akura fam. Papa. Dasi. Chese ade a waye aje me nsem se watimi akwaye wo so adoye atimi akaka se hyem kuran se to de din pa won fo wonsi wasaya nan watch se mpanyin si ni pede so ya nwene nam o ani abira wo kan okay badi kama ka che o se wo na ye ofu ya bodom no no hu ne se ya ya hwi o se ya bodom ehunu se waye bibia emane hawo koso aye empanyin si se bi previous asa kotre otai hina ho a ye ntobo empanyin si se bi se wotutu more ekoto no e kan se ensanso kroma wo di ahohene ba fi utwa te chemaria na onyenam bia o jama kan yo papa wati papa o jama kan ho de hwi apa be ya jo mesha be bana wi na ye tia ne se odman ko nsha wo so se wodi ka be chira me dada o wura fi o se ade amoye no aje me nsem ma me mfa no aye fa nchira ne be ko fi Papa, me die me hu se na me so na se bi osei ewu e baaye na se ohene ka se twen enye ma ho sa ma bona no a enye ma ho sa mati papa unkum osei baby papa mati na zo papa wana ka wa se bi kire me se obi ebe wuto mfitira enye ona ukun no na so ye kire sa nipa ni ewu ase a wodi empem da eno de obi de o kira se na bo odini nya wo na wo tu fie na okobota nipa kro dini unkum osei what I say papa mati mati papa wa kana sa de ni me das mo problem pa wai papa na o dem e so no ne ne pie de bi pie o ka tell me so baba be da nti o sa ba ni ti o da dem ajo papa eni obo kona no tu wi papa de na no mi ni wani mka yo why mi da no ko ya ba wai you papa